Police Jumekuo no ensa kanipa baako epachi ai susu se ye freno Elizabeth Akosua Ntiwa and doona e freno Akosua Black Chinese and ho bon basabasa ye ne mentime ho ase a eno esi ye bra nsu Atreman FC ene Kumase Asante Kotoko FC agokansie no ekoso na esi ye eye ogifo bosumenimu ne da etosumienu wo afempimienu ene aduonunum emu enipa ya che womo efa basabasa ye ai koso ene fufuro ya yensa aka no nakwakoye enipa nsia na sabra ye kase ye maame Akosua Elizabeth Ntiwa adodo na friend Akosua Black Chinese ayade owo yen police for ya kache a wo boa manhwehwemu etimi akoso Abusia na wachi etwa mu ide so go piem e wa santemam na akwakoye awerehosem sutie ene agyaadwo asanteman dodo na ena etwa adwene titiru ene Kumase Asante Kotoko womo achitafo ene wo players ne nyina ene abrante bi efe ne se pola wo ye die hard fan ede ma Asante Kotoko ene je Asante Kotoko anko bobo baabi na wo gina mekoba ne se Kotoko kra ene abekan FC kra na bobo a pole baba begina ede the support aba beta Kotokofo echiye pa ene obo ne di wo Kotoko a wo bia enim no na wo twa etwa mu ene abrante kokohia na kwanhie wo ya wabra ne Kotoko ene esu Atreman ede agokanse bi ahye so amentem ho ase bi ekokoyi ne ti ensem beto media no so dodo na ena ede e trend bi gide samo hu bibia ensem no eko na afi amanfo na hyase etene mo sare bempenifo bi so bobodi se binimu enim ewo no hu bi se be ya Ghana police for emfa wo nan ensi from ensemi ebaaye no IGP antena ase wotu ne to ene ne mrante ne boanan eko polifie ekokoche abusua no ehye omobohwe mu nkran se omo komakoma ento omuyem yade nanso owo no enya ba befa no ko nemom se wono IGP ya wonya fa na dwuma nto we obehwa akosi se nipa bia ne nsaka ho nipa bia woni mewo no hu bi no obehwa se ne mrante no bekokoyi na pie na bebia mrane se no womo de atobusia se me no wo kasai official police for edi baako ababonse edi ebeto odwa no ene Akosua allegation saa di ne beto odwa womo kyerese na hotedi ene Black Chinese police for no esusu se saa abayiwe enim pole wo no bia na se woka womo a enam womo saso ema pole eje ne nkwa edi free ne nsem no too much gh ene we guso a wo hwe meso no subscribe ma page na afi mi adoma no so saa no upload bia ba unsa ebetimi akabusia ma yenko Ghana police akache ne yenko nkotie se ne omo de nsem no etu odwa ene ababa awako a womo susu se womo nsa aso no mu a woka pole wo no ehu bi beto ye pono so ene say ye prosifo ye nsa kanipa baako epachi a ne nyina afa basabasa ye ene mentime ho ase a eno esi ye bra nsu Atreman FC ene Kumase Asante Kotoko FC agokansie no ekoso Police Jumekuo no ensa kanipa baako epachi ai susu se ye freno Elizabeth Akosua Ntiwa and doona e freno Akosua Black Chinese and ho bon basabasa ye ne mentime ho ase a eno esi ye bra nsu Atreman FC ene Kumase Asante Kotoko FC agokansie no ekoso na esi ye eye ogifo bosumenimu ne da etosumienu wo afempimienu ene aduonunum emu enipa ya che womo efa basabasa ye ai koso ene fufuro ya yensa aka no nakwakoye enipa nsia na sabra ye kase ye maame Akosua Elizabeth Ntiwa adodo na friend Akosua Black Chinese ayade owo yen police for ya kache a wo boa manhwehwemu etimi akoso sanso na won wonim de ewosa nsemi mu ayade a wo yen hwehwemu se na be ya won waka nyina yensa betimi account na mrepamu no ye de omu nyina akogina emrana no na emra no eni wo madi sene se na aha na Entabusia Ghana police akache ne kokoti omode asemi ababetu dwa yesre Ghana police se we mama ye nkonkoye na anu asemi bi hwetere na sam na ye hu bebi owo ni bekwa akosi we eyewu a eya enu nti se ne wo mugidie na wo mo so ahya ye bose wo mo behwe kwan bia so se ebeye no mo nsa beka abrantie wo mo enam mo nsa so emane hwere ne nkwa no ye wo mugidie nti ye twen wo mo so mbe ne sa edi amaye na afi afa sa kwan we so ama busua no ene Asanteman ne titiru ene Kotoko family ni nyina asa ye mo hyeden wo mo nkafra na wo mu nwefi se owo we de ya magimedi se wo so wo nkranhye sembi a wo de beba wo so won sembi ya obeka ele fa pole wo no ho a we ma ye hu ni nyina e wo comment section ho na afi we mi subscribe button ne so too much gh ya kai se wo de bell ne beka ho sa no upload bia to mo pe wo ni first person na sabetimi aka all the social media handles so ko wa too much gh ya kai se ho so be like and share
ama foforo so enye bia hwe da gold and I'm just so na crowd